Yɛntumi nyɛ o. Yɛnyɛ yɛnyɛ asɔfoɔ Yɛn no kɔbɔ a sɛ 100 cedis yɛtumi nka ne kɔ 10,000. ae kɔtua Wɔkɔbɔ 100 100 cedis cedis. Wɔsɛ ae wɔn announce the 10,000. Ɛnyɛ 100 million. What kind of nonsense is that? 1,000 Ghana. Aye. Wɔn atwa 100. Wɔsɛ na asese ma bɔ to ayi 100 million. Awurade krase. Na wuni deɛ ɛhyɛ o. Wuni deɛ ɛhyɛ o. Na mo nim bibi. Me tie o. Sese deɛ ɛyɛ ɔsɔfo Appiah bepere kaa. Ɛmi sɛ ohun nneɛma a Tender Group of Company foɔ mo yɛ ma ɔsɔfo Kennedy no. Ɛnam so ama ɔsɔfo Appiah bepere kaa. Afei deɛ wadane ayi kɔnfoɔ. Abɔ ne dam. Dabi, abɔ ne dam ama wa sese deɛ ɔsɛ wɔnya ahohom no bi aka na ahohom. Hey! Ah, wɔnya ahohom ayɛ sɛ ahohom no yɛfrɛ bi ayi su sobinko ɛne salabata. Oh. Oh, sɛn. Sɛ ɔbɔ dam. Nipa Dabi wie. o, wɔbɔ dam. Ɔsi sɛ sɛ ahohom ekita no ɔnyɛ sɔfoɔ biem. Oh, nipa wie. Ɛyɛ asɔfoɔ Appiah bebere ka ɛnɛ ɔnyɛ sɔfoɔ biem. Ɔsɛ okita ahohom, ahohom no ekita no ne ɔfrɛ ne brother sɛ bra ne ahohom no so deɛ me bae. Ohun sɛ woyɛ sɔfoɔ na wotu nnuro tu nnuro tu nnuro a, woyɛ sɔfo na wonhwɛ mu nyɛ wo nyame dwuma. Na kɔnfoɔ nso nhwɛ mu nyɛ wɔn akɔm nnwuma. Na woyɛ w'adwene sɛ wode asɔfosɛm no, wohu sɛ obi apagya a, ɛyɛ w'adwene sɛ wɔkɔtu aduro na ɔde pagyaeɛ. Enti wo nso wopɛ sɛ wo nso wotu aduro a, ɛne sɛ wobɛkɔnya ahonhom a yɛfrɛ wɔn Sobinko ne Salabata no. Yɛnkɔtie Bebere kan n'ankasa, berɛ a na ɔreka, nyɛ me na meka o, ɔno ara na ɛka n'anomu nsɛm, sɛ seesei deɛ n'ahonhom a ɔbɛnya ka ho yɛ Sobinko, sɛ hwan hwan ko, ne Salabata. Yɛnkɔtie mmra. Asɛm nie bebe. Bro, good morning. Menim sɛ Awurade adaworoma wo ne ɔbaa no ne obiara ho yɛ. Ɛnora metena ase bro, frɛ mpanimfoɔ bae. Wɔn koraa Nyame adaworoma wɔn ama mabɛnya ahonhom bi adamfoɔ nso so wɔ kurom yi a, Subiku ne Salabata. Wɔn koraa Nyame adaworoma wɔn ama mabɛnya ahonhom bi adamfoɔ nso so wɔ kurom yi a, Subiku ne Salabata. Wɔn koraa Nyame adaworoma wɔn ama mabɛnya ahonhom bi adamfoɔ nso so wɔ kurom yi a, Subiku ne Salabata. Wɔn sɛ wɔn yɛ strong paa wɔ kurom yi a paa. Nti ɛnora Subiku ne Salabata wɔn ba ha. Ɛnyɛ asɛm ketewa wɔ ha koraa. Na onipa no adwuma no, wɔn sɛ borɔ me bibia me meyɛ pirempire. Ɛnyɛ sɛ bia yɛabɛyɛ adamfoɔ yɛdi agorɔ nti no ne yɛafa nneɛma bi light. Sunsum adwuma ɛnyɛ agodie. Ɛno nti na na ma asɔfo no bebrebe no borɔ wɔn ntumi nkɔ wɔn anim no. Wɔn fa sunsum. Ɛno nti ne ama asɔfoɔ bebree ɔmo ntumi nkɔ ɔmo anim no. Kɛdeɛ si Maame. sɛ deɛ ɔbrɛ a Sobinko ne Salabata ɔsɛ ahonhom a ɛsɛ wanya ka n'ahonhom no ho no ɔsɔfoɔ mua sɛ sɛ wakonya Sobinko ne Salabata na agradaa bɛka a yakɔbɔ paa sɛ mobɛdi n'atɛm. Wate maseɛ? Meto ma wo Sobinko ne Salabata. Maame, ɛda a mebɛhu akoa wɔ ha a ɔpreach a na mu sɛ akoa no ɔyɛ demon. Ɔyɛ bonsam kɛseɛ pa na nnɛ wada adi. Ne yɛnim sɛ ɔka sesa. Nnipa deɛ wotumi tena hɔ kɔnya honhom adamfoɔ. Ae. Honhom a ɔnyaa so no ɛdin akɛseɛ akɛseɛ, Sobinto ne Ɛne Salabata. Salabata. Ah ah oh Ɛsɛ ɔnyɛ God. sɔfoɔ apia Ɔnyɛ biom. sɔfo. Na ɔnyɛ careful. Bible se sɛ tokuro no honhom no tu kɔ a, ɔba hɔ deɛ ahonhom bɛyɛ 38 na ɛba. Wei deɛ demon abɛtena ne mu. Ae, sɛ ɔda Seesei ne bonsam no ankasa. ɔnyɛ sɔfo apia biom. Ɔyɛ ɔkɔmfoɔ kɔte Sobinko ketewa apia. Salabata. Mama asɛ wagyaa ne din no sɛ meyɛ Ɔkɔmfoɔ kɔte ketewa Sobinko Salabata. Na mo tie me saa na sɛ mo wɔ kɔte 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 ketewa Ketewa bitters no. bitters no a na mo de ato TV no so ama me. Ɛna ɛnɛ yɛ me birthday no ma yɛ kɔte ketewa cake nso so de aba. Ɔsɔfo Appiah kɔte ketewa cake. Enti fa cake no to TV no so na me fa di me birthday no ɛnɛ no ne yɛba bɛka. Ooh! Yes! Ah, kɔte ketewa cake. Enti no ɛyɛ kɔte ketewa Appiah, Ɔsɔfo Appiah kɔte ketewa cake ɛna ɛda TV no so. Ɛnɛ wei ɛna mede di me birthday no. Enti wo a wonnim a wobɛka no no wowɔ problem. Eh, na maame sɛ wei hwɛ kɔte kura deɛ tie no mu wokaa sɛ kɔte One ayɛ. egg. Ɔba pa. Sobi nko ne salabata. Ɔhu sɛ Kɔte ketewa cake. Appiah bebree ka biribi fa n'adwene mu. Sɛ onipa wowɔ wiase na sɛ wo so wode asɔfoɔ anim bɛyɛ fam na sɛ wosɔre ne nsɛm bi a ɛnsɛ mfata asɔfoɔ a Ketewa ɔmo cake. no Nyankopɔn asrɛ ɔmo hɔ wo so wobɛdidi ɔmo atɛm a ɛyɛ dam na wobɛyɛ dɛn? Wobɛbɔ. Abɔ dam. Ɛwɔ sɛ n'abusuafoɔ hwehwɛ ne mu yie because akwadaa no ɛyɛ dam na wayɛ dɛn? Ɔbɔ. Because saa honhom yi a ɔbɔ ɔmo din ɔmo firi hefa? Na wo Appiah bebree ka sɛ aduro nso so aduro no so a ɔtu nso so ɛ ewiase a ɛwɔ no sɛ obi yɛ adeɛ obi bɔ ne ho mmɔden na sɛ wofi sɛ saa nipa no Nyame a ɔsom no na ne ho mmɔden a ɔbɔ no, biribi nti na wayɛ dɛn? Wakɔge sɛdeɛ na woka no. Na sɛ wo nso wode wo ho bɛwura mu deɛ a, ɛhɔ na wobɛkɔnya ɔnome ayɛ dɛn? Afiri. Enti na adeɛ biara a wobɛka biara no, sɛ woaka o, woadidi atɛm, but ɛbɛtwetwe wo de woakɔ baabi a ɛnsɛ sɛ woyɛ dɛn? Wokɔ. Enti baabi a woakɔ no, ɛhɔ na wokɔkɔnya nnome. Enti ɛyɛ dam mfitiaseɛ no no. Enti n'abusuafoɔ nhwɛ no yie, na ɛbɛduru ɛbɛduru baabi no, na atra deɛ ɛkyɛn sei. Enti wɔnhwɛ no yie paa. Atra deɛ ɛkyɛn sei. Ɛyɛ dam na ɔbɔ. So obi nkɔ Salabata. Ah, ɔbɔ dam. Bɛbrɛ ka. Mompɛ baabi mfa ne fa o. Na deɛ ɛkeka kɔ no deɛ, ano ɔden paa. Sɛ yɛtumi nya sɛ obi nkɔ ne Salabata honhom deɛ a, sɔfoɔ tumi nya saa honhom no deɛ a, na deɛ ɛkeka kɔ no ano ɔden. Ɛnome aba ne so. Nti ɔwɔ sɛ ɔhwɛ yie papapapapapa. Hwɛ, nneɛma bi wɔ hɔ a doctor ɛkɔ so a, yɛn nnipa nhwɛ no tra saa o. Because ɛdam biara bɛ starte, ɛstarte wɔ akasakasa. Ei! So ɔte aseɛ, onipa biara n'adwene no bɛka no pɛ, ɛstarte akasakasa. Wo nso ɔde mane wa na ɔde abɛma ne wa. Because sɛ sɛ wohwɛ no wɔ ayi ɛɛ online a. Yeah. Na wohwɛ ɛɛ videos a ɔyɛ a. Ɛnsisi so. Ɛnsisi so. Yes. Ɔyɛ a mebɛbɔ maame maame yɛ ngege video, maame ngege audio. Audio no a ɔbɛbɔ no koraa na ɛsan de se ɔno ara ankasa. Ɛho. Na nkurɔfoɔ bashe no nti mebisa me sɛ ah this. Boy is not normal enti n'abusuafoɔ mpɛ baabi nfa no nfa infact ɔmo pɛ baabi nfa no nfa because bebere ka afa n'adwene mu afa n'adwene mu agradaa a wa lose me no afa n'adwene mu wa wayɛ very big mistake enti afa n'adwene mu papapa ɔsan koraa tee sɛ nea wasa abɔ nsa waka ma ɔka lady no koraa deɛ ɛnna na sɔbi nko salabata Enoch sɛdeɛ sɔbi nko Sɔbi nko salabata Ɔsɛ onipa biara wodu at point in time in your life a wobɛyɛ depressed na afei uncertainty asɛte yi sɛ ni n'adwene baabi a aduru no aduru state of depression asɛe eh, but wahu adeɛ baako a ɛyɛ sɛ na Nyankopɔn asɛm bi a waka yɛ anwummerɛ ɔsɛ Nyankopɔn wɔ yɛn nsi no atwɛtwɛ deɛ onipa gu no ɛno ara na ɔtwa ɛnnɛ baabi a wogu yɛ wohu baabi a akɔpie o ɛna afei de wakɔfa Solonko ne Salabata adamfoɔ Solonko ne Salabata yi nso Solonko afei de baabi a aduru nso wakɔfa Solonko ne Salabata adamfofoɔ yi wakɔfa wɔn nnamfofoɔ Solinko ne Salabata nso, sɛ wopɛ ɛ Solinko, Solinko, wobisa n'akyiri akwan yie paa a, honhom mu nipa no ne deɛ ɔyɛ no, ɔba nipa so a, ɔno na ɛde dam bɔ ba. Na wohu sɛ dam deɛ wɔn mmienu, obi wɔ hɔ ɔtumi bɔ dam but ɔnworɔ ne ho. But Salabata no ba wo so a, wobɛbɔ dam ama ɔworɔ wo ho. Ɛna ɔbɛma waworɔ wo ho no. Ɛna meka sɛ, deɛ onipa guo no, ɛno ara na ɔtwa. Ɛmere bi a ɛtwaa mu no, ɛsiiɛ but nipa nte aseɛ. Enti sunsum fam no, yɛfrɛ biribi manifestation, afei na ɛbɛ. Ɛdɛ ne but Nyankopɔn de ne bae sɛ nka bata na nka mfa n'anim gua so but adeɛ a ɛde asɛe de asɛe. Ɔhu sɛ yɛde mpanyinfoɔ ka asɛm bi sɛ yɛsɛ akwadaa a ɔnyɛ yie wode ne kɔhyɛ cardinal koraa na pope botumi anyɛ yie. Salabata aba ne so no afa. Me deɛ nka menya anka me mmɔ ne din koraa bio because Solinko Salabata no awiei no ba. Nana asɛm a yɛka no yɛ huhuhum asɛm o. Salabata no ba wo so a Nana mese wobɛtumi bɔ dam na wanante afiri kagya bi abɛse aba Nkran. But ɔba a ɔde ɔsi kagya bi ba Accra ɔntumi bɔ na wohu sɛ n'ataade atete. Na ɔde nneɛma bi asensɛnsensɛn ho but Solinto Salabata no deɛ ɔmo baeɛ complete o, kekle si klekle, enwi nka nwie, Alright ɛno bi na ɛnɛ deɛ aduru no o, Kekle si klekle, enwi enwi nka nka nwie. nwie de Sabinko Salabata Awiei no aba. Sɛdeɛ bɛbere ka awiei aba, ɛnyɛ adu Sabinko Salabata ayɛ ka. Ɔno ara nso na ɛkae. Ɔsɔfo Kan awu nso abɛka vision bi a wanya afa bɛbere ka ho, yɛnkɔ tie no mmra. Ma w'ani nna hɔ yie awieeɛ berɛ mu ne ɛwɔ yi. Adiyifoɔ atorofoɔ ne nnipa a wɔde asɔfoɔ ne adiyifoɔ ato wɔn ho so a wɔmfrɛ Awurade Nyankopɔn, wɔn haw ne wɔn ateeteeɛ nyinaa ɛbɛpue ɔhonam ani. Sɛ obi nim apea bebere kaa a anka ɔkɔ rape abaayewa bi a ne naked video bɛtɔ abɔnten a ne bɛɛma ketewa poma n'anim no, deɛ Awurade Nyankopɔn ma hu afa ne ho nie, Mahu sɛ nsuo gu pan mu sono a ne nan kɔkɔ mu wosoɔ na wabɔ wii ano na ɔnom wii na ɔrekɔ. Mahu sɛ nsuo gu pan mu sono na ɛdan no na ne nan kɔkɔ mu bu sei kyɛkyɛkyɛkyɛkyɛ ana ntampe wii ɛbɔ n'ano. Saa ape a bɛbere kaa no, mabɔ ne ho mpaeɛ akyɛ yie na gyiyie a mahu afa ne ho wei ka ho mprenu no no, baako a ɛtɔ so Awurade mako Nyankopɔn saa maa mehunu sɛ akoa no yɛ kɔwensani a ɔwe nsa yie Na ne su paa yɛ korɔno wɔ asɔredɛm. Ne su ankasa yɛ korɔno. Korɔno na ahyɛ ne kra ne ne nipadua ma. Awurade Nyankopɔn adome nnipa bebree wɔ asɔredɛm mu o. Dodoɔ no si asɔredɛm ka Nyame asɛm, nso Awurade Nyankopɔn nomee kɛseɛ da no so. Sɛ obi nim sɔfoɔ Appiah Bebreka a, sɛnde video yi bi kɔma no. N'adwamammɔ aforo aduru Awurade Nyankopɔn anim, ne nsanom aforo aduru Awurade Nyankopɔn anim. Ne ntampe nom aforo adu Awurade Nyankopɔn anim. Ɔnyɛ very Ok enti no ɛnɛ deɛ yɛdi yɛ birthday yi deɛ yɛku no kodwo tɔ bɛbrɛ kaa sɔfoɔ bi nso aba abɔnten ɔno nso akasa afa bɛbrɛ kaa ho yɛnkɔ tie ne mmra yɛba a sɛsɛ deɛ ayɛ kɛse. Bebreka bebreka no, akoa no ohia psychiatry. Ɔnyɛ normal. Wahu sɛ, sɛ Nyame su ne Nyame ban te wo mu a, wonkeka nnipa ti mmom. Yɛn Nyankopɔn no yɛ ɔdwoɔ ne asomdwoe ne nkabom ne ɔdɔ. The center of the whole thing is love. Why sɛ nnɛ Kristofo we are fighting each other? But mehu sɛ nea ɛbɛyɛ a Onyame ahennie bɛyɛ kɛseɛ nti na saa nneɛma yi nyinaa ɛrekɔ so. Because ɛwɔ mu sɛ ɔpamboɔ atoto bi ama owusu bɛmpa. Na papa nso ɔnkasae. Ɔnkasae. Wakyerɛ nyansa. Nimdeɛ ne nyansa yɛde wo. Yɛmfa wo mmɔ abakwasea. Nti sɛbe aburu sɛbe nyansa mu no wakyerɛ nyansa maturity and I love him. Papa metu kyɛ ma wo. Wate aseɛ? Na nea meka ne sɛ biblical yi yɛhu sɛ ne ho nsɛm bebree. But mehwɛ n'adwene mu ɛm sɛ ɔwe kaba hyɛ Ɔwe dɛ. Kaba hyɛ Nsɛm yɛ atwa mu no. Ɛna ɔwe. Saa. Obi a ɔtwitwa biribi ɔka nkwasiasɛm o. Me ma te koraa sɛ yɛ sɛ ɔhye ntampe paa. Ɛne ɛne ɛno de menteeɛ. Na me mehwɛ n'anim ne ne personality a ɛna bi a ɔbɛwe saa kaba hyɛ no. Wate aseɛ? But m'asɛm ne sɛ adɛn nti ɛna nsɛm mmienu aba asɔfo mpanimfoɔ mmienu to. Ɔpamboɔ mebu no paa. I respect ɔpamboɔ. Okay. Ɛna mebu yɛ papa wusu bɛmpa. Na bibiri kei, ne nyɛ nansɛ ne yɛhorɔ ne kɔ tetɔ so. Anka wei nyina koraa ɔmfa nsua nyansa. Ɛna yɛ maame agradaa gyee ne hyɛ na ɔsan kɔ bɛnya ne chop money. Ɛna ɔsan kɔ gyimiiɛ. Ne nyina nti bibiri ka sɛ ɔso ɔn bibiri ka no ho. Ɔyɛ bibiri ga Ghana anaasɛ ɔyɛ Ethiopia bibiri ka? Ɔyɛ Ghana yɛ. Ghana. Nea meka ne sɛ saa akoa no honhom atiri mu nyɛ papa. Ei saa? Yeah. Wohu no sɛ honhom Ɔyɛ fi ti mu. destroyer. Okay. Ɔyɛ devil. Okay. Ɔhwɛ sɛ ɔkɔkeka wɔ ha na ha bɛtɔ nsuo mu a na wanya biribi kakra di wɔ hɔ. Mekaa sɛ ɔpamboɔ yi a wɔkɔka asɛm ama no yi, wɔn wɔkasa tia ɔpamboɔ da. Wayɛ no papa mmerɛ bi a atwam. But ɔpamboɔ yɛ nipa bi a woka ne ho asɛm a wayɛ ne ho sɛ. Ok, enti ɛyɛ ɛɛ bebere kansa nsɛm yi ara mu ɛna ayɛ papa ɔpamboɔ aba abɔnten abɛkyerɛ the reason nti a ɔgyee bebere ka ɛma no de ne kyɛw pa ɛbrɛɛ no. Wei ka ho a, I think sɛ ɔpamboɔ aba abɔnten bɛyɛ sɛ four or three times abɛ kyerɛ ne ho ano, wate maseɛ, abɛkyerɛ mu the reason nti a ɔmaa kwan ma bebere ka ɛbaa ne nkyɛn a ɔ acceptee no Na apology no a ɔde brɛɛ no no, ɔ acceptee yɛ. Ɛɛ ɔpamboɔ aba abɔnten aba abɛkyerɛ mu. Ɛnneɛ ɔbɛkyerɛ mu paa deɛ nti a ɔte aseɛ maa Apea bɛpaa ne kyɛw. Yɛnkɔ tie. Yɛba a, abadwafoɔ wɔ ha. Yɛbɛsɔ gya no papapaa. Yɛwie a, sɔfoɔ no a ɔno nso akɔyi mmaa sɛbesɛbe wɔn twa so nwi no, wasan anya tumi anya ahoɔden ama mmaa no a ɔyi wɔn twa so nwi no bi aba abɔnten abɛgrante interview akyerɛ sɛ saa adeɛ no a ɛyɛ ma wɔn no, aboa wɔn wɔ wɔn abrabɔ mu paa. Yɛnkɔ tie Ɔpamboɔ mmra. Yɛba a, yɛbɛba abɛfa saa story no one or two bi na afei no yɛde birthday no atoa so. Yɛnkɔ tie Ɔpamboɔ mmra aberɛ a na ɔrekyerɛ ne nsɛm mu. Ti soɔ. Tie deɛ Awurade reka. Anka bɔne bɛsi ma yɛde abɛhyɛ me. Bɔne bɛsi ma yɛde abɛhyɛ me. Obi de bɔne bɔne ma yɛde abɛhyɛ me. Nanso aseda nka Awurade Nyankopɔn. Hwɛ sɛ berɛ a sɛdeɛ sɛ ɔmo wura ɔsɔfo apea ho. Nyɛ me na yɛde hyɛ me. Sɛ ɔsɛ me na yɛde hyɛ me. Yɛ ɔho odi wɔ hɔ me na yɛde hyɛ me. Abere na menim ho hwee. Nanso na wɔn a wɔyɛeɛ no Nanso na wɔn ayɛ wɔn wɔ hɔ. Yɛ wɔn wɔ hɔ. Jesus. Yɛ wɔn nim wɔn ho. Nanso wɔn yɛ din. Yes. Sɛ me na yɛmfa nhyɛ me. Yes. Nti nyɛ den sɛ obi koraa bɛyɛ ne bɔne wɔ baabi na yɛnhu no yɛbɛhyɛ ɔpam hɔ sɛ yɛhu sɛ ɔpam Na hɔ. sɔfo apia nan koraa baa out ɛbɛka ho asɛm sɛ video no wɔ ha. Sɔfo. Difoɔ nim ho hwee. Nti yɛde bɛhyɛ me. Sɛ bɔne bi ato no seesei a, ɔbaa bɛpaa me kyɛw mpo. Ɔbaa bɛpaa me kyɛw. Ana mesɛ metie, ana bi a metam abaa bi, ana mema mo tam no pam no si abɔnten na wanwan a, na nka yɛ video. Yee. Nti nipa bɔne fa fakyire di bɔne. Ɛda sɛ bi ku no ato baabi, obi bɛku no, obi bɛyɛ no deɛ bɛn, na nka yɛde abɛhyɛ ɔpam. Ɔkɔɔ ne fie kura kɔpa ne kyɛw no, hwɛ deɛ ɔde yɛ no. Nti sɛ biribi ato no, hwan na ɛde ayɛ no? Ɔpamboɔ. Yes, God. Yɛbɛbɔ odin sɛsi a. Yɛbɛbɔ me din, yɛbɛsɛe me din, yɛbɛpa asɛm de abɛhyɛ me. Meyɛ odinfoɔ a meyɛ adeɛ obi nte aseɛ. Nti sɛ Onyame ka kyerɛ me sɛ aberanteɛ no ba wo nkyɛn bɛpa wo kyɛw a, Awurade sɛ mɛma no aba abɛpa wo kyɛw. Na ɔba bɛpa wo kyɛw a, fa kyɛ no. Gyae biribiara fa kyɛ no ma no nkɔ. Na me Awurade, mede bɛyi wo afiri mfidisum mu, na mahyɛ wo animuonyam. Mede wei nyinaa sie mo, mehyɛ da na manka nkyerɛ mo. Dabi ayɛ a na meka sɛ kurom ha yɛn nnwan abɛtwa a yɛbɛdi awu. Nsɛm a ɔpam boɔ wo ka yi sesei yɛn yɛnyɛ dɛn? First of all yɛnyɛ dɛn? Sɛ wotumi ba abɔnten nya audacity ba abɔnten sɛ sɛ mamfa ape a bɔne ankyɛ no a nnipa bi bɛtumi ayɛ no bɔne na yɛde aba abɛkyɛ wo wɔ ɔpam boɔ. Na sesei a na ɛdeɛn na ɛsi ano kwan sɛ ɛɛ biribi bɛtumi asi a ɛyɛ wo na wayɛ? Woate maseɛ? Ayɛ a na moyɛ mo adwene sɛ moyɛ very smart. Nnipa no nam abɔnten redi asɔfoɔ mpanimfoɔ atɛm, redi Owusu Bɛmpa atɛm, redi mpanimfoɔ atɛm. Woaba abɔnten more than 3 times. Woantumi an voice out anka ankyerɛ Appiah sɛ, Appiah fa obuo ma nnipa a anidie yɛ dɛn? Ɛsɛ no. But woba abɔnten bi a you are trying to defend yourself sɛ this is the reason nti a memaa nnipa no mebɛpaa ne kyɛw a megye too mu. Enti wobaa abɔnten no, woantumi antu Appiah fo sɛ, Appiah, eh, ɔsɔfoɔ Isaac Owusu Bɛmpa a wodi n'asɛm no gyae. Woantumi anka. Wei mu nyinaa sɔre a yɛte kurom ha sei frɛfrɛ yɛn ho sɛ yɛyɛ asɔfoɔ mpanimfoɔ, yɛyɛ asɔfoɔ a yɛkita Nyame asɛm, yɛyɛ asɔfoɔ a yɛyɛ Nyame dwuma. Bible se yɛ, yɛmfa nidie ma deɛ nidie yɛ dɛn? Ɛsɛ no. Bebere kaa nam wiase redi asɔfoɔ atɛm. Ɛsan yɛ ɔdɛ Ɔbɛgyina hɔ ɛɛsprɛni wo ho ɛna ase ma ama no amma a, yɛbɛyɛ no adeɛ de abɛhyɛ mu. Na seesei na wode ne bɔne akyɛ no no, sɛ ɔfoo so wobɛyɛ no biribi a, wontumi nyɛ anaa? Nnipa nyɛ nkwadaa o. Ɛnnɛ no a wode ne bɔne akyɛ no no, sɛ wofoo sɛ wobɛyɛ no biribi a, wontumi nyɛ anaa? Wokasa nnɛ, adeɛ bɛkye na Bebreka gyina abɔnten na ɔdi atɛm. Wokasa ɔkyena, adeɛ bɛkye na ɔgyina abɔnten na ɔdi atɛm. It the same thing nea ɛte kurom a wo ho ahi ɛnenam social media didi agradaa atɛm, didi mpanimfoɔ atɛm. Wɔn a ne yɛn suspect wɔn se wɔn na wɔn abɔ abranteɛ no paa no, obiara antumi amma abɔnten amma ammɛ voice out ama yɛahu sɛ hɛ wo ho ahi, gyae mpoa no a woretwa no na yɛde rehyɛ me, yɛahu bi. Enti ka ɔpam boɔ wobaa abɔnten no, na me expect biribi afiri hɔ sɛ ɛka wobɛka se hɛ Bebreka, gyae mpoatwa no a wode sɔfo panin anim reyɛ fam no, na saa adeɛ no a woreyɛ no because of sɛ woabɛpa me kyɛw nti, yɛde rehyɛ me sɛ ɛyɛ me na metaa w'akyi. Aduru bere a ɛwɔ sɛ asɔfoɔ mpanimfoɔ a mogu kurom ha, mo starte na mosesa mo adwene. Ɛnɛ yɛ me birthday, from tomorrow going no, yɛbɛkɔ no boot for boot. Yɛbɛkɔ no boot for boot because yɛntumi ntena ɔman wei mu ma asɔfoɔ a mode atoto mo ho sɛ moyɛ asɔfoɔ mpanimfoɔ a ɛwɔ sɛ awiasefoɔ hwɛ mo so na yɛsua mo no, mo na motetɛ kyerɛ na nkwadaa, asɔfoɔ nketewa no redi nkwaseasɛm. Edi nkwaseasɛm. Nti wo feel sɛ wo baayɛ na wobɛkaa wei no ne yɛabɔ yɛn nsam ama wo ɔpam boɔ woayɛ adeɛ. Wowɔ asɛm bi ka ma yɛhu sɛ woyɛ panin papa a, bra abɔnten na bɛka kyerɛ Appiah sɛ Owusu Bɛmpa na ɔde n'ani ayɛ fam no ɔnyae. Na deɛ ɔyɛ no deɛ ɛyɛ concert bi koraa ma me ne Agradaa. I'm telling you. Enoch. Ɛno ano no, sɔfo ɔpam boɔ ayɛ na ɔpɛ sɛ ɔde yɛn adwene di Ɛna agorɔ. feel sɛ obi yɛ concert. Wonim sɛ ɛnyɛ ɔno ara na ɛbɛgyinaa TV so kaa sɛ, Ɛna obi ntumi nkyerɛ me deɛ menyɛ. Menye apia wɔ me fie anaasɛ menye no? Wo na wobɛkyerɛ me sɛ menye no anaasɛ menye no? Sɛ wote aseɛ? Ɛ, me na me na mɛsi me deɛ, me mede bɛma bi ma kyɛ dɛ, ɛfa ho bɛ, ɛnyɛ ɔno na ɛbɛka ɛ. Afei deɛ, ɛdeɛn na ɛbaeɛ afei deɛ tumpaa da mpan na afei deɛ ɛnɛ deɛ wobɛkyerɛ deɛ nti a agye sɛ Nyankopɔn na ɛma, deɛ Nyankopɔn no sɛ tɔdɔ bi a nnipa yi su ne din o. Apia yi nso yɛka Ei! kɛkɛ wɔhyɛ Kumasi. Oh! Ɔhyɛ Ah! Kumasi. Na ano a. Yɛbɛba abɔnten abɛsoa Oh! ɛso na yɛn yɛn ara na yɛabɔ paa sɛ kɔ na kɔyɛ. Na agye nnipa bi a, Enoch, sorry, Oh, don't worry. agye nnipa bi a wɔn ani afirafira, nnipa bi a wɔnyɛ wɔn adwene sɛ wɔde Nyame asɛm bɛyɛ adwuma, nnipa bi a wɔnyɛ wɔn adwene sɛ wɔbɛsua Honhom Kronkron no. Woate m'aseɛ? Bible no a Nyankopɔn de gyaa Kristofoɔ no, agye nnipa bi a wɔnyɛ wɔn adwene sɛ wɔbɛsua Bible no. Yes. Ɛna saa nkorɔfoɔ a wɔn anim sei ɛbɛba bɛgyina hɔ afa yɛn ho sɛ yɛyɛ asɔfoɔ. Ɛbɛba abɛgyina hɔ afrɛ yɛn ho sɛ yɛyɛ asɔfoɔ ama nnwan bi akɔgu wɔn nan ase. Wofrɛ wo ho sɛ woyɛ sɔfo panin, na nnipa dasani aba wo nan ase abɛpa wo kyɛw. Wo wo kyɛw pa no a, wo mpo a na ɔdii wo so many years ago no a wodomee no no, wabɛpa wo kyɛw ama wo deɛ wode akyɛ no. Ɛna at the same time no, nnipa no ara gu so redi sɔfo panin foforɔ atɛm. Woba abɔnten wotumi ka dɛn? Ka yɛpɛ sɛ yɛhu sɛ woyɛ Kristoni a woyɛ Nyame adwuma. A Bible no aka sɛ, Di w'agya ne wo na ni, na wo nkwa aware wɔ asase yi so no. Ka wo bae no, Sape a, woapa me papa ɔpamboa, woapa me kyɛw. Sɔfo panin ɔpamboa, woapa me kyɛw, mede wo bɔne akyɛ wo. Na me bɔne na mede akyɛ wo no doesn't mean sɛ san kɔdi sɔfoɔ foforɔ atɛm. Ɛyɛ w'adwene sɛ wode ɔbɛpa wo kyɛw nti woawie. Ɔdi ɔwusu bɛmpa atɛm a, ɛyɛ the same sɔfo panin no a na ɔdi no atɛm. Nti wo nso no, ɛbɛkɔ against wo. Wo nso no, ɛbɛkɔ against wo. Ɔsɔfo bɔne sɛ ɔtena ɔman mu sɛ ɔman no mmɔ a, ɔman no ɛbɔ a ɔte mu bi. Na afei wo sɛ wobɛtena hɔ, mebɛdome ɔman, mebɛdome Ghana, mebɛdome Ghana, ɛna medome Ghana, ayɛ w'adwene sɛ wo ne ɔyere ne ɔman mobɛdwane akɔ Togo. Mote ɔman no mu bi. Mote ɔman no mu bi, ɔpam boɔ. Enti sɛ wopɛ animuonyam na wopɛ sɛ yɛ respect wo as a prophet, as a sɔfo panin deɛ a, nka aba abɔnten no, ɛnyɛ tobee tobee na abɛyɛ yɛn o. Nka wode afutuo brɛ Bebreka. Sɛ Bebreka, gyae Owusu Bɛmpa, Doctor Isaac Owusu Bɛmpa, the nation prophet. Gyae no atɛmdidie because ɔyɛ sɔfo panin. Sɛ me meyɛ sɔfo panin wɔ Kumasi ama watumi aforo kaa bɛpa me kyɛw deɛ a, ɛnneɛ ɔno nso yɛ sɔfo panin wɔ Nkran. Enti ɔno nso no, atɛmdidie no a wodidi no no, gyae. Na mmom ɔbɛpa ɔkyɛw wie na odidi owusu bɛmpata mu. Ɔno deɛ deɛ kɔtɔ deɛ ne bo dwɛ hɛhɛhɛ ɛyɛ ɔsere na wanom wayi champagne na wate atɔ w'akonnwa mu na wabaabaa wo turu mu. Agorɔ no yɛnka nni w'akyi deɛ wo sɛ agorɔ yi ɛyɛ dɛn ɛyɛ dɛ. Ɔde bɛyɛ wo ɔde bɛyɛ wo ɛbobɔ ba. Sɛdeɛ mmere bi the same thing na ɛkɔeɛ ara san bɛsii wo so no sɛdeɛ wayɛ n'abrabɔ round about no it will go round ara and come back to you. Enti wo deɛ tena hɔ na ɛnyɛ wo dɛ, na wo deɛ ɔbaa na wabɛkyerɛ mu, wobaa na wabɛkyerɛ mu, na ɔngu so nni atɛm saa na ɔnni owusu bɛmpa atɛm saa na ɔnkɔ. Asɔfoɔ no a mohyehyɛ aseɛ na moayɛ mo ho hypocrisy, all of you, I don't see you as a pastors, I'm telling you today, all of you, I don't even see even one of you as a pastors. Wei yɛ nyamedwuma, wei ɛyɛ sɔfodie, Ɛta, ɛka wei nko ara deɛ a, ɛka me mmɔ mpaeɛ da sɛ Nyankopɔn mfrɛ me koraa ma me mmɛyɛ Nyame adwuma da. Nneɛma a moyɛ no, ɛyɛ me tan. Ɛyɛ me tan papa. Nneɛma wei, nka abosomfie, a Malam fie, nnipa bi a ɛnnim Kristo a na ɛsɛ yɛhu saa nneɛma wei wɔ hɔ. Ɛnyɛ Nyankopɔn fie, ɛnyɛ Christianity na ɛsɛ yɛhu saa nneɛma wei wɔ mu. Modi nsɛmfo saa. Modi nsɛmfo saa. Yɛamfa ayi, macho man foɔ ammɛdi w'akyi a, na yɛde police abɛkye wo. Yɛamfa police ammɛkye wo a, ne yɛde kɔɔto abɛkye wo. Yɛamfa kɔɔto ammɛkye wo a, ne yɛabɔ paa se yɛnku wo. Yɛn mu biara a ɛte yɛn deɛ, yɛn kra no, ɛyɛ Kristo dea. Nipadua no deɛ, mobɛtumi ayɛ no nea mopɛ, but ɔkra no a ɛte yɛn mu ne yɛn mu no deɛ, ɛyɛ Asafo Awurade dea. Sɛ ɔde adwuma no asi yɛn so sɛ nkwaseasɛm ne nsɛmfo a moredi ɛnnɛ ama Kristo anim tɔ fam no, we are fighting for it. Adɛn? Enoch make a comment. More fire. Oh, dabi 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 every time. Uh, point na na wa make ni nyinaa no. But one thing a mepɛ sɛ sɔfo ɔpam bo hu ne sɛ ne mu antimi watete wo nto no. Nti wo deɛ yɛ yɛ ka di w'akyi so a wo sɛ agorɔ no nyɛ dɛ. Nti wo deɛ yɛ ka yɛ ka a wohwɛ wonhwɛ me yɛnka woyɛ wonhwɛ ɛmi yɛn correct ne yɛnka no korɛ no a ɛkɔ because one thing ɛbɛyɛ abezi mi ne sɛ obi a woyɛ sɔfo a wo so obi abɛpa w'akyɛw ama Onyankopɔn Honhom Kronkron na ɛka kyerɛ wo sɛ gye kyɛwpa no to mu no, ɛma ɛbɔ ne ho ban because sɛ woannye kyɛwpa no anto esiane sɛ odidii w'atɛm mmere bi a atwa mu no nti obi betumi aku no no, wode toto nsania ani na obisa se a, ah, ɛnneɛ na suban na wo so ɔyɛ a wɔbɛpa wo akyɛw no, ogu so yɛ. Ɛna wompɛ ne wuo because wompɛ sɛ obi beku no nti na wode ne deɛ akyɛ no. Nti deɛ nyansakisɛm na woka kyerɛ no sɛ papa, Deɛ woyɛ no wahu nyansa bɛpa kyɛw saa na ɛno nso ha obi enti gyae deɛ woyɛ no ɛnyɛ saa obi nso bɛtumi abɛku wo na deɛ wobɛkyerɛ mu wɔ TV no so Ana ɛnyɛ woba abɔnten wɔ TV no so ka biribi mi ehu sɛ apia no atam didie na ɔde di asɔfo mpanyinfo because the same thing na ɔyɛɛ wo a ɔbɛpa wo kyɛw. Ɛna wo a wo koraa waka sɛ na woannye no a nipa bɛka se sɛ biribi yɛ no a yɛhyɛ wo ɛna saa ade no a wɔyɛ me deɛ mese saa ade koraa a wɔyɛ a wo nso wosuro ne wuo no maame saa adeɛ no ara nso na ɔgu so yɛ. Hwan na ɛbɛku no? Hwan na ɛbɛku no? Ɛnneɛ na ɔno ara na ɛbɛku no. Ɛyɛ ɔno ara, obiara nni hɔ a ɔbɛku no. Wei deɛ, me maame na ɛka. Ɛnneɛ ɛyɛ ɔno ara na ɛbɛku no. Atwetwɛterɛ biara suro ayɛ ana? Hwan na ɛbɛku no? Ɛɛ, ɔbaa yi a wokɔfaa no yi, wo ne no ka kyerɛɛ sɛ ne kunu no, mo, ɔ, wowɔ no ɔbɔ gya mu a, ɔbɔ papapapa no a. Ɛsɛ obi bɛku no. Adɛn na asɔfoɔ wotumi Yes. te bɔne sɛ obi bɛku obi? Ɔbaa no yi bɔ gya mu no, ɛna anadwo, ɛna ne mpena no kɔfaa ne, ne mpena no, ɔde rɔba hyɛɛ ne kunu ti na ɔkuu no. Enti, ɛduru saa mpena-tweɛ no duru baabi a ayɛ saa no, Ɛna ɔbaa da koro awia bi na wɔn tete hɔ ara na ɔbaa no bɔ gyam saa no mm adwoa mesuro gyam fitaa yi because deɛ ɔne ne yɛ mmiri bi a atwam no nti wosuro nti ɔbɔ saa so mesuro gyam nti suban bi a wɔda no adi biri bi a atwam ama obiara no na wosuro sɛ obi bɛtumi aku no but meka kyerɛ Enoch me me te ha yi for example for example me me te ha yi That's the na me English. ba Enoch Yes. na ɔte me nsa nifa so yi Right hand. Na ɔdi sɔfopanin bi atɛm. Da biara na ɔte ne kaa mu, na ɔdi nnipa no atɛm, na ɔyɛ nnipa no, na ɔyɛ nnipa no, ɔbɛtena ha na mabɔ n'aba so. That means deɛ onipa no yɛ, m'ani gye ho. Sɛ m'ani nnye ho a, mɛstɔpo no sɛ, deɛ woyɛ no gyae. Woate m'aseɛ? Yes! Na wo deɛ wokɔ kɔ. Ɛno koraa no bra abɔnten bɛ mie nnipa hu sɛ adeɛ no a Appiah wo yɛ no gyae wo deɛ ka no kɛkɛ to mframa mu na yɛnhu sɛ deɛ Appiah no yɛ no wonim ho hwee. Ah N'ano a n'ano a Ɔbisa obi wɔ ma line no n'ano a so. ɔba bi kɔdii panin bi atɛm woankyerɛ ammɛtena TV so amena ammɛpa kyɛw deɛ asɛm na woka yi. One gig. Ah wonhunahuna yɛ saa Ah na ma mo fo se nipa yɛ Nipa yɛ nkwadaa. nkwadaa wɔ kurom ha o. Yɛbu nankawefo a ɔka ho. Ɔno ara na akɔtɔ abrɛ wɔn sɛ wɔnwe. Yes! You see, yɛwɔ words bi wɔ hɔ a sɛ as sɔfo panin wobɛgyina TV so na wonya platform na sɛ wokasa a, bɔ so woka kasa de asomdwoe bɛba. Na sɛ sɔfo panin na sɛ sɛ akwadaa no a ɔno wo so wɔbɛpɛ wo akyɛw na wode no bɔne akyɛ wo no, ɔdidi sɔfo panin a ɔno wɔ nkran Ɛyɛ Dɔkta Isaac Owusu Sɔfo panin a ɔwɔ n'anim kyɛn wo. Kyɛn wo. Na wo ntumi nka, wonya platform Ɔsɔfo koraa, panin a ɔwɔ n'anim kyɛn wo. Wo kaa yɛ yi, anka wo gyina hɔ ne ka wo ka nsɛm a ɛbɛma bebere kaa no, wogyae saa nsɛmfo ne nkwaseasɛm na ɔyɛ Ka deɛ wo ɔpɛ baa no. yɛ yi, bebere Na. kaa, nea wo yɛ no, Yes. yɛde hyɛ me ɔpamboɔ. Ɛnyɛ me koraa na meyɛ sɔfo panin. Enti sɛnea wodi Owusu Bɛmpa atam no, bebere kaa gyae. But woahu Antumi sɛ, amɛka wei. ɛnomeɛ ka obi a, wahu, obi a ɔdi n'akyi biara no, nomeɛ no bi ka no. Na deɛ ɛwɔ hɔ nie, Wohu se na eh, sɔfo eh, na ɔbɛhyɛ nkɔm no, ɔse ɔhunu sɛ bebreka a ɛso adeɛ pan ɛwɔ a eh, wate Ne aseɛ? nan kɔkɔ mu woso. Ne nan kɔkɔ mu woso. Sɛ in spiritual no, sɛ woso adeɛ a, ɛkyerɛ sɛ sɛ na wode wo nsa gu wo ti. Because wontumi nsoa adeɛ ɛwɔ mmerɛ kwan wo nsa gu wo ho. Na onipa so wonam asase yi so na sɛ wo nsa gu wo ti deɛ a, na kyerɛ sɛ adeɛ a ɛya na ayɛ dɛn? Wobɔ sɛ Ɛba w'adwene w'abrabɔ so. so. Sodwetire. Na sɛnea ɛteɛ soso nie, sɛ woso pan na sɛ nsuo gu mu a, nsuo no a ɛgu mu no, Sɛ wonam ɛna mfuturo mu a, nsuo no gu fam a, ɛbɔ mfuturo no. Enti sɛ woyɛ obi a wodi saa nipa ko no akyi a, nsuo no bɔ fam a, mfuturo no sesa yɛ dɛn? Ɛbɛgu w'ataadeɛ mu. Yɛnam ha yi a yɛahyehyɛ hyɛpɛɛ no a yɛn ho ayɛ fɛ yɛnam ha yi, yɛnkɔnam, yɛnkɔdi obi a ɔnam mfuturo mu a ɔsan so pan a nsuo yɛ dɛn? Ɛgu mu. Ɛma ne fa efi Ɛma mmɛgu ne yɛn fa ho. efi ma ɛyɛ dɛn? Ɛmmɛgu yɛn ho because efi no ɛbɛgu yɛn ho a, the moment na efi no abɛgu yɛn ho no, yɛn ho ayɛ fi. Papa bi bɛsɛ ɔse momfa aboɔ na mmɛgu me so. Yes, so ate aseɛ? Enti biblically nnomeɛ no a ɛsom no, Egu pan mu na ɛso no. Enti sɛ wo biara a wobɛbɛn bibiri kaa biara, nnome bɛyɛ dɛn? Ɛbɛka wo. Na Bɛbɛ sɛ kaa woyɛ deɛ sɔfo obiara nni hɔ panin, a ɔbɛbɛn no. Ɛna meka sɛ, sɔfo panin a wobɛn bibiri kaa no, ɛnome ka wo a, asɛm bi a wobɛka biara nyɛ asɛm a ɛtɔ sum mu. So wate aseɛ? Okay. Because asɛ sɔfo panin, na anka nyɛ saa nnome nipa wei a wode wo ho akɔbɔ no, na woma no good advice sɛ wayɛ wo bɔne na wode ne bɔne akyɛ no, na still ogu so redidi sɔfo panin akyɛw no deɛ, Ah, ɛno ɛdidi nkyerɛ ae. sɛ, yes, enti ɔno ano papa no ɔwɔ tirimupɔ bi a ɔpɛ sɛ ɔde yɛ bibiri kaa no. Enti na ɔkɔ kasa asɛm Wɔn wei ni ayɛ tiri dɛn? mu pɔ, wɔn noa mo ara Ɛna mo ara ɛna na meka sɛ ɛyɛ sɛ deɛ wɔn ɛsɛ yɛ. owuo bi na ɔno sɛ asɔfo sɔfo Ba abɔnten panin. sɛ obi bɛku no yɛ de akyɛ. Yes, ne kyerɛ sɛ ɔno no wɔ tirimupɔ bi saa ɛwɔ n'adwene mu. Enti na ɔwɔ sɛ ɔhwɛ yie na ɔtwe ne ho firi bibire kaa ho na sɛ ɔwɔ afotuo bi wɔ hɔ a Ɛnyɛ yɛn deɛ ɔmfa ma bɛtu no. ne fo sɛ ɔntu ne ho. Because ɛno Sɛ deɛ ɔfeel na. sɛ ɔba abɔnten na ɔntumi ntu bibire kaa fo a, ɔmmɛka bibire kaa asɛm. Meka kyerɛ no plain nyɛ prim fa because biblical wɔ gyimi eti ɔyɛ sɔfo panin na wo ba abɔnten na wotumi mɛtu bibi a meka kyerɛ asɔfoɔ mpanimfoɔ no a yɛama wɔn suspect no nyinaa asɔfoɔ no a yɛabɔ wɔn suspect no yɛ ba Badu Kobi prophet Badu Kobi ɔka ho ɔyɛ number one I'm telling you ɔyɛ number one because I have audio mewɔ audio a mɛtumi abɔ a Bebreka a ɛsɛnde de brɛ me a na Papa Badu Kobi ayɛ de abrɛ Bebreka a Bebreka a ɛkyerɛ sɛ ɔmo frɛ no sɛ ɔmmra mɛ fighte Doctor Isaac Owusu Bɛmpa Richie audio no ɛwɔ hɔ hwehwɛ ma me wohu a mɛbɔ mahyɛ da na mede asie enti wei ɛyɛ warning asɔfoɔ mienu ɔpam boɔ ɛna Badu Kobi ɔmo nyɛ very careful Ɛwɔ wusu bɛmpa ho. Sɛ wɔn an stop adeɛ no a bɛbere kaa de yɛ papa no a, me dɔ Nyame, yɛbɛ turn yɛ akonnwa wei against wɔn. Yɛbɛ fire wɔn saa da biara until sɛ bɛbere kaa so bɛgye owusu Na bɛmpa. obiara nso ntumi nkyerɛ hwee wɔ kurom ha. Wɔ ɛɛ ɛdeɛn na Ɛdeɛ abɛkyerɛ? ɛno deɛ wontumi koraa. Ɛdeɛn na obi bɛkyerɛ yɛn? Hyɛ Wobɛkyerɛ yɛn dɛn? Wo ano Ɔmo deɛ yɛ kwan o. suspect because Hwɛ. me se me wɔ audio a bɛbere kaa sɛnde de abrɛ me sɛ sister tie papa Madu Kobi Ka wei ɔyɛɛ yare me kɔsɔlɛ tia Doctor Isaac Owusu Bɛmpa I have the audio here mɛtumi de ato TV no so me me dwa ntorɔ enti ɔmo nyɛ very careful sɛ bebere ka nya Owusu Bɛmpa na ɔde n'anim ayɛ fam no a me dɔ Nyame kurom ase yɛ yɛ nkɔ ha Bebere ka ɔnhwɛ ne ho Ɛna yie yɛ nkɔ ɔtetɛ ha ɛna ɔnhwɛ ɔtetɛ. ne ho yie papapapapapa because ewiase na yɛwɔ no Kɔ kɛgye si wahwɛ wo ho yie deɛ a Wɔsi gya saa yɛ o. Na yɛ Ɔpamboe gya saa yɛ o. Sɛ woanya yɛ a daakye wobɛnu. Wonim tie ɔpam boɔ aduru no ɔsɛ ɔsesa ɔno a ɔdome ne ho o because ɔkaa sɛ ɔdome Ghana ama Ghana ɔman no ɔtem no ɔdome no 6 March ɔdome yɛ no atɛn against ɔno amu ɛna ɔno ara sɔre tia na ɔko tia adiifoɔ a ɔmo firi Nyame Ah sɔfoɔ nso deɛ mo ne sɔfoɔ ko sesɛn. Ɔno a ɔhunta dua akyire na ɔno a wasoma obi no ɛbɛdɛn na watu no fo. Doctor atia yi, woka sɛ menni gyatatam a, na wobɛtena aka sɛ menyan a, na wopia me, me yɛ sɛ wotimi wotimi, ɔpam wɔ ani so. Because Radio Mercury, ne wɔdi sɔfo bi atam. Ɔkaa ne ɔka sɛ chief, kasa ɔma me twɛ, chief kaa ɔsɛ chief, gya saa, gya, ani so baa no no. Ah! Wɔnsesa da because ne life ano no, wohwɛ ne ne pimpinis. Ne life nyɛ sɛ ne pimpinis, ɔnsesa ne attitude na nyɛ. Adwuma na ɔsɛ de no kura to baabi ɛ ɔsesa ɛnyɛ fine papa panyin a wanyina ɔbɔ ne Sɔfo panyin sɛntene mua na wohwɛ obi na odi owu nipa ne di mu ɔwɔ asɛm papa mɔfra no no. Onipa no so fɛre wo. Sɛ yɛte yɛ obiara wiase obiara wɔ ne fɛrefoɔ. Enti sɛ wo fɛrefoɔ woyɛ adeɛ na wo fɛrefoɔ antumi antea wo deɛ a na fɛrefoɔ no ɛnsɛ wo soso ɔka so a ɔka bɔ w'aba so o ɔka bɔ obi. Enoch me me problem ne sɛ sɛ obi bɛba bɛtena social media na odi agradaa atam na odi agradaa atam owie a na wabɛ presi One gig one gig na mede bɛba no so. Sɛ one gig na asoma no. Me mɛtumi afa yaw in the professional way without mentioning your name but na medi w'atɛm wonim sɛ wo na mede wo woate maseɛ mɛtumi afa yaw in the professional way paa wonim sɛ wo na mede wo me mmɔ wo din but na wo na mede wo enti sɛ obi ɛredi owu so bɛmpa atɛm Owie a na wa praise wo wɔ pamboɔ. Wo ba abɔnten a wontumi nka hwee ntu akwadaa no a ɔredi owusu bɛmpa atɛm no. Owusu bɛmpa no mmɔfra no no. Ne nan ase mpaboa koraa mpo ɛwɔ animuonyam kyɛn mo nsɔre no a moatete no a mogu mu no a mogyimi no. Monim a meka kyerɛ mo nnɛ anadwo yi. Doctor, Legacy. wɔn yɛ tu. Prophet Badu Kobi di kan. Ɔyɛ warning. Ɔyɛ wanted. Wɔyɛ Ɔyɛ suspect. suspect. Ɔka ho. Ɔpamboɔ yɛ tu. Wɔyɛ suspect. Wɔn nyansahunu ne mmoa asɛm na wɔn di ɛnyɛ. Because. Yɛyɛ mmɛka yɛn ti sɛ apia na ɔbɛka a ɔba abɔnten na agradaa yɛ sei na mewɔ ne audios 2000 years ni wotumi fa audio yɛn yɛ ba a we are coming out with proof and audios and videos and evidence yɛn yɛn kasa yɛn ano kɛkɛ o meka yɛn anɛ da TV no so ɛhɔ na wobɛhu asɔfoɔ a yɛtwetwe yɛ kɔte Ɛyɛ video call. Mo deɛ mo nyi mi. Hwɛ proof Na ni mo ba ma so bia na nya nkɔfa deɛ asɛm di no. akyire na ɛbɔn koraa wɔn nyɛ careful ɔpam wɔn sesa because ɔduru mi ɔsɛ wɔnyini papa no wɔnyini ankora bi adi wɔn ase ɔsesa ne life na nyɛ ah. Yɛtoa so, Sɔfoɔ bi nso aba abɔnten, ɔse ɔno deɛ n'akwankyerɛ Nyankopɔn de ama no sɛ ɔnyi ɔnyi mmaa atwa so nwi, nwi no na ɔnyi na ɔfa nyɛ nsɛnkyerɛnne. Afei deɛ sa sasa. Afei Yesu Kristo no koraa no yɛmfa yɛ Yesu. Yɛmfa yɛ Yesu because yɛabrɛ mo. Yɛmfa yɛ Yesu. Sɛ sɔfoɔ mua tumi ka sɛ ɔba atwa so nwi ɛna ɔde ba abɛyɛ akwankyerɛ. Bɛsi dɛn yɛmfa yɛ Yesu. Nea aduru deɛ anya gye gɔn.